Ama. Oh, yeah. Oh, what's the sample where my make? Tenase. Ama, Auntie, I told mommy say, oh, no, no, na, oh, why? Auntie Batran. Oh, mamma, by mention. A day I send you to me, a foul. I may person who say, you're be kind at a sam. Ain't I catch any say, or banner or horn from me. Mamma. Auntie, old man, yesterday. On can't be a sign, name of your kind, and say, say, only assassin. Only assassin. I said, we are the near Tiawan, person will be tea. Mammy, I didn't, dear no person me, de be ama, and now I'm watching ama, auntie my bread. Ama, and Cassassa. Now, mammy, on power on your pill ye. Nina said, when they asked the sound, Paddy, shame what about you say. Abrapa obona enkoye enhyeda nkoye sa eto ma me de beto manim won taade hyem won kasa wo ba he me mpa boa kra me kasa sisa ma me empa boa na wo fe wuti mu ho sa abraye empo ba betena se po hwe wo braye asa na wo tena se enti sa wo ma me ebeka wo ekire me se me ne wo kasa na se me se ye mfra wo ma me enya mfomuso o ama ye mpa obone o ye pa wo yie won ho chena obi metenetene ne nsa wo ye so na mami we ebusuafo de na mami we made da bi enti sa won kasa woni fie ebusuanim won hu se obi ye sa de edi wo Auntie, that no mami ademi ni kwa ya me fa mami fa supo bio me na me tue ya mami bi afre me a e ama kasa bebre say auntie ma bre mu woni me mami na ma bre me nim de me nyam ama oh auntie adem woti manim ka kire me say wa bre ye oh auntie imba ya bebre wa bonto mu ye de see me de nimpo me ni de ntia mu ye sa auntie say me nim de me nye atare mi shatare amusi mi shatare tintin wi amase oh auntie adem e bebre o mo she santale awe na sa ma ye no mo ne tete bia ofi o omo ne tete ye mami ka cho mu ya tete mo ya nyam o ya tete mo ya nyam da bia da en ponche ne nkokọ eni nwa ne ye nyam omo enipa ye tete nipa wonu mami ka chro tete mo tete mi tete no e na wo fa we o auntie tete no na wo fa sa ne ma we o ama hwe bibi ye na ya ahobrase ma auntie ya ahobrase na tie ye wate ni ye mpa obone ye pa onkan ko ma mi de bia ma mi sori no de mi chinchin no de mi call de mi kwa no ma nko 4 points mi aden ma bre ani ti susu ansuban ma auntie intasem amu wokin se bi nsu ahya nsu na me bo nsu e na wo wani fiye no sa ebra no wahu bi wa busuanim wan na busuanim wani fiye ye wo ebesi sambi wahu se sa dwuma bi auntie ma me nye de enye ma me nye de ma ene eno nsunsune bi anim ene ne awo kan nsunsune bi anim so ma me kan sam tro ma me bi ena na odwa bode no opentem so akwakosi nuoma ena oja bode nwura no gu a wansesa ena okokosi ni nuoma to guso si ni nuoma na okita akwala ketoa akwala no so wiawia ya de ko tena ba bia bode nwura no egu no sekan so eka ho ho ma me so ni abre si ni nuoma o si nuoma na kosi se otisa akwala ni su o so dededen na ma me dimrika ekọ ne ba ne ho okoya ne kokrometi ena sekan ayi afiri ho no na wonim onyini ye no ena obi sa na ma me se ma me ne ba ne se na me nsa ni nyina ye pe na we di asa mi ho se enso ma me ne ka chan se ne nkola brem
ɛna ɔkɔfa asekan na ɔde twa ne nsa wonu asɛm akwala ne ka kye ne maame enti maame enti nka sekan na me fa wo gye firi mi nsɛm a enti nka me sa be yese ya na ananka mesu ama mewu hwe anyame wanje ama me sa be yese na me kan kosi ane se ma akwala na yire ne maame ebe dwono o de sekan ebe dwono ye ka se dwo a wote ase o be twetwa no o ba be twetwa no nkrofo ma na be pie ho na mbo gi maame ifra akwala ne yesem auntie ne eti me kan kosi se tie ne America no ene ne awo maame ka no na nsu na buro na nsu no dokono on dia we esi hwe ye dua ye no ena ye yantene no ena kwachie aya on sese na hatie no ha no enhye da nso saa echie a ne ma ye ni nyina betimi esi ha what you say enti ye hwe se betene ena atene esi enti nka ye chie aya by this time wo tene na yantene bi because asene ti me kan kosi se nia ye ka bia ya so na tie na sopam na fa ye adwuma